FM 102.9. Don't touch that dial. I am a nigga say what say me say. Bramian kwa radifie. A radifie na fahudie wo. Yanko a radinase. Wa radinase. Ema kwabo. Wa radinase. Wa Otek FM. Wa radinase. 102.9. Wa radinase. Yasutie bio. Wa radinase. Akumenyina mrasa na obeye ohunse training we radinase Order for Christ Asem encounter radinase na mene wo ehie me the Reverend Father Joseph Mary James Opokuware ani die mo me chiam so for Pompani Most Reverend Gabriel Justice ya onochi o Hekumase Catholic sorry so na machia na be die Very Reverend Father Louis Tufo mechia unyame ba me no adi ahia won nan ase ena me ni wodi nkomo afa sede ye nam emre so adi nyansa yitimi tu ho anamon ebebobra time and the use of applicable wisdom and the use of applicable wisdom ya bompa ye wejano ene oba no ene onkronkron di mu enyo ya de wasi onyame tumfo one samoa ode adom ye de bia ye de ni di na ombrase esro se koyemwa na maye hunu se ye sidi wunyansa ebeye adwuma ye mere yimu amma ye ne ye kra eni nchirime nyina anya ho enya so mfaso ahye wani munyam yibisa o Christ erade mu ono no ne ene okronkron ti ase di hinimra eni awiyeye enye ho ejano ene obano and your chronicdium in your time and the use of applicable wisdom. Therefore, if you bet me at Nase, wa brabum, na sitina mono. Obeti me di ebe, enfiebe, mienu anami ensa. Abetna sa si so se wo fa adwene. Obetna bronu bi so se wo fa adwene. Obi betimi di be enfie num abetna won enkrofo odi akoniaba na otefa ako obi sa ne se de pa na opeso de ne bra ya o nhye danim se binye so ye ni pahuno eye de onamu ni se won nhye da nhunu de opese wode ne bra ene ne mre eye sa de yi edi ni pa bebre nya se yanhwe ya afi we semu ye mu bi de ye mrebe ye saa obi so abehia no de bia se busybody okono oba obi sanso ye de wase me ye me lines bi me ye 1212 bi uhunu 1212 ne da ono akra 1212 no uhunu rofonyanse bia ye de tutu obra ho na de mfaso bre nipa eno hon komo nene mini wudi se de be ya won sai wadaje se de be ya won sai wo mere nemum emre bi e ba beto na so atiasefo asasi so no obetimi de aye bibia mfaso be baso ama wo mini wutu anamo makoma nsia anamo edi kan de yesia ne se emre e akwanya pabi nenso se so beba mfaso a eje se anamo a yetu osa emre no mu no edi sunsanso a nyansa wo mu ene beba ansana yakase emre isu aba mfaso amame. Time is a useful chance, but the correct application to life events makes it wise worth. The correct application to life, the chance we had is useful. It's a useful opportunity. But when we apply it to life correctly, then it becomes wise worth. Adiache me. And you are probably ene wa edanum
Emma wo, Emma me. Ubia and shell. Nanso saa nneɛma pa dodoɔ na ɛwɔ saa mmerɛ yi mu ɛne dɔnhwere ahodoɔ a ɛwɔ ɛnɛ da yi mu no deɛ mennew yɛde yɛ adwene ɛbɛtu ho anamo ɛno ɛne mma ɛso ba mfasoɔ ne yɛka sɛ wei ɛyɛ mmerɛ pa a yɛtu nyansa anamo ɛwɔ mu mema mfato ho bi obi betimi asɔre firi na pa akɔpem anwumere wɔde ne ho bɛbɔ faku ne mmɔmɔmfo no mu firi ha no mu kɔ ha no mu kyini ɔbɛnante bankyere saa obi ha no ne honam emu ne dekyɛ de ɔtea na ɔte na ade asa na obi nso de mmerɛ korɔ na ɔsɔre anapa a wɔte nsuonyini gu ne ho na wɔde ne tiri abɔ mu kɔdi paa ubonsa wɔmmra na ne so ne deɛ kakra bi odi bia to susu kakra hye ne botom odi kakra to aduane adi odi kakra hwe ne ma ne yere odi dia ka esie odofo sankrofo yi mienu emre na omunya aye no eye peo nanso de odi mre ne ye no e kire se ba ko atunyansa na mo ba ko abregu na de ya ne se ebre oni pe bregu no wonhu agisi wa bregu awie agisi wa bregu asiase ansa na nani aba ne ho so amo ahunu sɛ sɛ ma yɛn kwada asɛm to dofo mmerɛ bia ba beto animu ana mmerɛ bia ba beto anim afi mu bo modern bia betumi sɛ wodi betu anamɔn a ebe wiase no emfaso kɛse beba so yɛ tosumienu that every input within time is acceptable to time. Every input within time is acceptable to time, but the result is defined through time. The result is defined through time, whether wise worth or not. Whether wise worth or not. Adie bia ebe ni mre bia mu no. Emre di obeji atum, obeji woyɛ papa emre obesom wode bɔne ba emre obesom nanso saa de wode ba ne wonsunsanso misre ni de kase o sɛ yenyansa de na wode ba sɛ yenyansa na mo na wutu a emre ɛbɛkyerɛ sɛ yenyansa na mo ana enye nyansa na mo a ebi adi adwene ne nante afrase anasa mfie kakra atwamu aya ho nyansafo biase ani ate ani awai bi ye di adwene ne edidie bi ye di adwene ne nam bi ye yafa ye ho adwene ne nam bi odofo ade achi ade asa na obi e bo ne bra emre nso kwa na ekọ nanimu nanso emre be kire sa ade na ye fa ne se ye de adwene na ye bo bra no ye de ye no se emfaso wo so a odofo ade abeya won kwa ne so ba emfaso ma wo no enwie mu die e wo se afoforo nso nya so emfaso bie e wo se wo matwa wo ahia ne nya so emfaso bie sabi mpradi asase bibi ebeto wo nsem na won kwa odi mpo enye de abrabomu se won kwa wonya bibi adepa na wudi a enye de nanso ade a wonde wo mre ne beye no emre enwo ntwetwede onwu animu asene akirei baabi adu be kwa akoduro no eno ne mre ebeyi ne ho na aka kire wo se de wo ye no de me ye no fa emfaso so eye nyansa de ana sentisa the tosumiensa mini wu edi hon komo efa time and the useful application of wisdom. And they say time and events must be weighed against each other. Time and events must be weighed against each other to bring out the value, to bring out that value which adds up to human life. Emre ene dwuma hodo a yedi no yedi gu nsani ani ibia me wo mfie ba aduonu ana mfie dunum
menya aban adwuma menya adwuma bi ma maame ana me papa bi me mre nyina ya adesua ene se ne didie eno nko anwa na mo na me dituo se meko suku enfie dunum akwada ade adwuma pa ene ye de to so aban e mo pa onyame mo pa wo de wo ho ekwan bi so enkrofo fechire kabo so a ma me ni papa anitia no pahema na wo dwendwene na wo dwendwene no wo nka ho wo de ne se esisuade ma ye ni mu aduane ni na ebi asori a wa prapra fie kakra ni amu aduane adi. That is your event in life at that time. Sa enso enebia obi a won fie aduasa ono nso emre da nanimu se de mfie a obi a won fie dunum emre bi da nanimu don hwere maako aduonu nan sa ene ono nso de wadi mfie aduasa no don hwere maako aduonu nan nanso nya dwuma kro ena wo mu die obi betimi de ne de wadi mfie aduasa no ebetimi de sabio ne mre no edi agro se de owo mfie dunum ne de ne mre eya ade pa a kyerɛ sɛ wɔde ade pa bi aka na brabo ebe wiase no na obi anya mfie aduasa nanso na akwada na wo mfie edu enumu no nanimu apagya sen pani no. This is what we call applicable wisdom. We ni nyansa ye kase edi dwuma ewo nipa setenem emfa ho ni sɛ wo ye pani ara wo ya akwada sɛ wo ya ahoboa nko ade a wo no be ye dwuma sɛ wo ya ahoboa nko ade a sɛ nyansa ni obenante nanso emra da so empani si mekobi yanka ne kwa sɛ wantimi ehunu sɛ onipa ntimi ehunu sɛ de osidi ni nyansa be di dwuma ade achi ade esa no so di nyansa ani obramu nsem ene mre egu nsani ani a anhwe ya ni nyina betwa fa no so enti ade bi a woye ene ade bi a woye emprempre ya na mom bi a wutuo or the foyer bisa ho se e de bay emfaso ene de kama brabo enkemfua the tosso enaya mini with you home komo if a time and the use of applicable wisdom when others benefit positively from our efforts within the chances availed to us, then we call it applicable wisdom. Or for anamo bi a yetu a modern bi a yebo sa foforo nya so mfa so pa e kire se ye de obramu nyansa ye dwuma emfa so abaye nso ye tu anamo pa bi ba bia ye keka kro no emfa so bi pie firi mu aba asem bi a obeka adwene bi a obekire anamo bi a obetuo na de mfaso beka afoforo abrabɔ no eno ne fe ne se watu nyansa anamo into be won sa brante bi besi so na efie bi mu nipa bi ebi ama me pani wase abrante de se nya sinim nyansa de yere wo ho a na daache ebi am dumba ba bi be ma ware ne baba no kra bi akra wo mpe no ma me ni be piepia akwada na so mfa ne ho nhyehyɛ wo die ntia nyansa wo de ye adwuma no wo hu sa wo de wo mre wo firi ha na akɔ ha wo ba no akyea no wo se wo kɔhen wo se me kɔ library wo kɔhen me o me kɔ ye adwuma wo kɔhen me ma me soma me abra kro no hu sa nkrofo bi ni nam potamu ho nkrofo bi ni nam brono no so bankyere no aka kyere ba se sa nkwada we hwɛ ne wa mfa ho ahyehyɛ wo mo rofon so ye dem wo hunu se anamo a wutuo no emodin bosronku bi wo di abata ho enipa nyina etu anamo enkwada nyina agi twi epie nanso ase enkwada bi tuetue mu a wo mu pie kɔ a ensunsunso bi a na madwene da wo ntiri mu wo de ka wa abra abo no ase ni mu onyam bi
ase efe bi ase buo wo mu bi ase pagya wonom bi. This is what we call applicable wisdom. Empenisi nye danta ne danta. Danta eni sikapu eni die sikapudu ebo ano. Danta eni die sikabo ano. Nkora nyina ekọ emrante ni nyina pie emaba ni nyina pie ebrekro na no mu pie na omo ba no adepa ben ene wonam na mo paso etu a ode ba we eni nyansa ede bobra enti afi ahyase odofo nkomo bi sei ena me ne obeta edie empie nkwa abonten mansa pan ewa adwene mu na mpie so nkwa abonten emma ewo breguo ani sunsuma ano adwo emu ana abotuo mu yemma dada brabo mu nyansa eni ye enim de toso enum about time and the use of applicable wisdom, placing value on whatever you are, whatever you have, and working at it. Placing value on whatever you are and whatever you have and working at them or working at it. This is what we call applicable wisdom. Or for ma dear enche emma adia ensa ewa abra wentu anamom biara emfaso wo so. Eye bisa ho say don hwiri bia de na wo ye. Efria na papa pem sabre don hwiri ahodo say na apie mu na de na ade aye. Bisa ho sa ebe kire wo kwan ebe bie adwene num ebe boa o emfa ho ne se o ya akwada emfa ho se wo ye pani emfa ho se wonni di ana ebi ni wo nsem enye ho ene mre ene obramu dwumadie ehwe de wo ye wo ho no eno na ehwe be bia de wo ho to no. What are you and who are you? Or for jina bre bay na wabedru abrabom sa bre ya wotemenkan saying we si atoto woniema di bre bay na wo wanamon tuo ediwa kosie enya de nkrofo ediwa kosie o wa wanamon tuo ediwa kosie menka de nkrofo nim ne be kanfo nanso wankaso wabrabom no enipa nyina egu jawo no enipa nyina ekono ede na aka wo nsem na sei na usi tu anamon a ubetuo no ene be kire de be ka wo nsem a ye be ka se asumasi watu nyansa anamon sitimi dwene sa niema wei eho a ebe boa ya brabo pa ewo afi wei sei mu na ensunya dwene keke na bi a yafa no e modern sunku bi a ye boye adwumaden sonko bi bisi nipa ne koba woni omunyina ne pie ko obisa na okwae ya me kwae me lai bi okrum okoye den okosra na damfo okosra ne mpena bi okotra na damfo bi nchen okodi nkomo na de na wonso pie ye okoye okodi idwa bi okoye wonsom bi sede o ba anwumre no ade asa wono mu odwomu ho no saa na wonso ade asa odwomu ho na mu mienu nyina mo ba na mo ba be hia wo fie ba ko botoma yeye ba ko botom te sede etia awe. And so when you place value on who you are and what you are, on what you have and work at them, this is what we call applicable wisdom. Ade ba chi ade ba sa ni fie be kwa ni mo sede wo de kwa ni mo no ebe wiase na ba ko esa ba ko na ba ko kwa animu emre kro na de nyina ye nyaaye na nsumu dwumadi na nyepe de toso ensia na mene wo ede be sore so. Examining the effects of what you do through time is also called applicable wisdom. Examining the effects of what you do through time
is also called applicable wisdom. Adeɛ na me kɔyɛ yɛ n'anwummerɛ no me baa fie no me tena ase dwene ho no sɛe ɛna wie me tena ase adwene ho no ɛdeɛ ɛna yɛ me ɛbra me pie yɛ no na me kra nkrɔfo sɛ me kokro mu aba me kosuku mu aba me tukwan aba deɛ me kɔyɛ yɛ no ebi mpo obi yɛ hunu me nko a wo nko a woni obra ani ɛne ɔdoma nkoma ni ɛne nim deɛ yɛkɔyɛyɛ na sɛ yɛwie na yɛba emre ɛkɔ no sɛi ɛne yɛsi daadaa no ne yɛhwɛ sɛ yɛade pa ɛne yɛkɔyɛyɛ a saa nsɛm yi ɛyɛ nsɛm a menim sɛ ɛpusu nunum mema mfato ho kakra abrante ni pie yɛ no ɔkɔɔkorɔ no bɔ obiara nim sɛ wapie wobisa sɛ ɔkɔyɛ ɔsɛ mekɔsra madamfo bi korɔ no bɔ no ɔkɔɔyɛ awura ne pie yɛ no wɔse wobisa sɛ ɔkɔyɛ ɔsɛ mekɔtɔ adeɛ okurum aba ɔkɔ ne mpena bi hɔ wobisa papa no sɛ ɔkɔyɛ no wɔse ɔkɔhwɛ adeɛ aba ɔkɔ no monsa maame no ɔkɔhɛ okodi nkɔmɔ kɔtena obi fie kodi nkɔmɔ afei wɔn mu nyinaa bɛsan aba fie bisa adeɛ asa nanso wɔtɔkɔ so yɛ saa emire bi bɛso a ensunsuansoɔ wɔ deɛ wɔn de wɔn mmerɛ ne yɛɛyɛ ne nyinaa no ɛbɛkyerɛ sɛbio deɛ otu nyansa anamɔ ɛne deɛ obere guiɛ ɛyɛ a na ɛha kakra betimi ahyia nipa bi na wɔhwɛ a ceremony die kasa o ceremony die kasa na sɛ obisa biribi a bra nipa cha o ma me 2 cedis enkoto aduane emma me ba na menya bi ni 2 cedis na wo jai bisa wo sɛ why 2 cedis sai na akwada ni bedie na sai na maame ni nso bedie na sai na ombeto akoso a sai ya na ombebo bra no a da bia mo di asrese se bi mprediasa so wo hie obi mpa na abɔ ni dwetre mpa obesa ase no fi se wansua ye odofo wansua ye o to we hunu ye the wrong application of wisdom, the wrong application of time. That's when nkrofo ne sees wo ene nkrofo ne kɔ wo mo anim obewie agyae akɔ akɔbisa saa nkrofo ne sɛ ɔma ne bibi ni asefem ahomete mimua wonfo firi sɛ ebia ne wanyi obi amana ankyerɛ wɔ nom ene wonyaaya anka ɔpɛ nanso ase wo hunu ye ene nam so obra no obia abro ni nsuo nti aya ahomete sem obi nyae de wo ye enkohwe obi de ye nyina ye pie kwei obi akopa aba na wone ne yere ne ne ma wone ne kunu ne maadi nti ekoye mabi se enkoye mabi enye ho ene mudodo na ahwe nti ama ebinom ho wa ito nanso ye mpanise achia na emui esina bebu nyina afei ye hya ase yenwura yemu nkompon hwe ye echi niema bi a achia eniema bi a seye eniema bi a se bi mpreduasa enimu aba fom ya bra bomu no ayen sire radi nyankopon wonam na adom so onye ye ho nsankyerene emre be mani pa nyina onyame de nyansa emu obi a opɛ okan James ngoma na ti ba ko yimu enum nso bia ne de odi nyansa ebeye midima no si eradi nhyira sɛ wo yɛ aso na metena nanim odofo meto mensa efrɛ obra ye boy adwumade ne ka ho nso sɛ nyame nimu a ebeye den empaibo ni mu a ebeye den enti ne di nkomo sɛ ewia a edwada bia nopa 6 a.m. ekosi 7:30 a.m. and if you are there, no past 6 a.m. ekosi 7:30 a.m.
yeshia ne aboye bra so mpaye adwada ne yeboye adwumasem ne esikasem so empaye na efiada no nso yabo obramu ene yapomodini eso empaye sorry na efiada ne yedi se adwuma ne benada de yetenase ewo Awurade na ase at the feet of the Lord na ya counseling ebi apesa woni mi di ahia na yedi obramu nkomo yedi nyamesum mu nkomo yedi honhom mu nkomo bi metenase a menyu obi ahwe free of charge enye media Awurade dia me so hwe so for mamo ene Awurade asori enye media e hyase 8:30 di hia ne so obebantem na ebo 12 ye wura mpaebom enkomo ayedi ye ne nyina ye gina ye naaso na medimu anim ne ya bo Awurade nyame mpaye ene me ha ye no de wo so otu ase na moje asom so no wetu ase yare ahodo wo se wosa na mayaresa som so na wasa na mo wanya nyina so se obrade ni se wote kwa akiri wo se opem konkan which wo nyame o mreo adwoda bia nwumre meni mebu tenase di abrabo mo nkomo anwumre 6:30 na yapon 8:30 yewo ofori krom Agnaga Junction ofori krom municipal assembly abrosan na ewo kwan ne ho no nechi Catholic sorry Roman Catholic sorry friend Saint Agnes and Catherine no eho na yewo Saint Agnes and Catherine ewo for krum obetimi afrem wa ahoma so 020 8668 304 020 8668 304 ana 0249 935725 0249 935725 ye bompa ye weja no ne oba no ene onkronkron de mu enye ho ye dia sedama on nyansabo akwa ye nuhia ewo na ase a wodi wonhira na mono asem maye boa ye na wonsem yi ene ye nante enkonkunim die mu wo na atiase de hini mra ene awieye enye ho eja no ene oba no ene onkronkron de mu enye ho order for Christ asumdie nkan amen. 102.9 FM.